why na chi de dua e de call ye ma 3 years ni entam no ntimi nya adwuma ena obi ani tumi so betimi sa de abusua panyina sisu biem apart from man panyifo na ediri si ye no omo nko na betimi de na si omo pekwan tu pakoso hene ye mistake omo betu Abusan for your mama nyina akwaba embranya support TV so make us nya support na waje me so say yes sane no badwem ma kwan so ele so ye de ehia ye besua de amamere ne amane ye kwan so de sefata say ye hunu ye sinkonwa na ye sua na ye hunu sane be ya biribia na enye say ye bisa nsem keke na emum ye sua de e de atayechi mesrew subscribe to the channel no like share mo bibia enya bi enhwe comment section wo so ye wo dia e na wa che wadwen ama no aye kama midin ne oba ye suama ye bo a ene me ne comfort black net na say adi enkomo mentan na say wona wo hwe yen dumadie a wogi yentumu prekope biribia no ye di bibi tu mu antempa no no di kan kora hwe wie ye dam ase ye ni somo papa monko so ankura yen saa na yemfa fisu nkwa wieye ewo nkunimde mo mema na nakwaba ne afa ne nkomo to hwe ni nyina no enhyehyɛ so nana nyaba mema wakwaba me je so bibia bɔkɔ ba de ne agama da roma etiapo won sa fe na mbeji mi Easter de no Easter de me amenta ni Easter mate Easter de kwa uhene pa ne anam ta ko to we mi wi am ekokwa wu no mfa menko on se nipa ne dɔɔso ntimi kɔbɔ mu a wonhume okay to mu nyina aba no fe na mekɔgye me de ase mekɔ na nase asa ne no bete awurade a mate bia beto me na nanka mate nana nyaba se say wo yen tintan video no so no ene ye ka no social ne media no eya na nsem bi koso saa na ye mabunu no tie kire saa na ye hwede ne din na se ye sante sem no ye say ye nsedan tiase ana wei e chena wei ade otumi bisa say ada bi kapanyi wei ba mo say kantem disi but na se adane ye ntie ho ase nti e ba ne saa na ne won say ne nsu ato an fita no pa nyina e tie ya na ebu ya ketem ne eduru ha sei wada na kameda ya ma wana ka fa de nsu to a mu nsi fom nsu to am yam bompa se nsu ntanto ne banya holiday nti nsu fa na nya holiday pa nto bo so me ase me fan fo na me dwene o mo hontira na ka to bo so me kura nka me fa ho saa wate ase na ba sa me fan fo be de no madidi enne mabunu bi se yente ye ho ase e wa santesem ho nti ye boaboa ye ho ama chi straight to manhia ye koye wura honom sa onche yase ye tinse asemi ase no kora ase nye no kora nti ebe ba mu se nyame adom afie dai se ye wo de se fie dai mabunu be machia ko manhia se ye wura na wate mi kobi nya se matimpo mi kobi ye tini nim se bia ye kasa keke da bi nya kasa anya kasa so adishia anko adwane on se okoye ji a ye wura se ye ma ya sante sem nhia ye enti ya sante sem no hwan na betima akire ye enka ya hemfo aya deda ye nkuro na no mo na se nka kire ye na enso so no o makoye takra so yem enti ye wura na betima akire ye enti ye nyina ye bo sante na koye wura ho se ye no boot to boot every day bia sante hene betena se bia ye gi twi akosua mamre free sante hene ho ko sante hene nko ani ni pedi ni di wasase we so ye nyi obi ani kantan cross will be ye see bibi di 10% or 20% o bohu aye so hene we akwaji we nti asem ba wontimi nka bohu aye so hene we akwaji we e ba ye se saa ye hu no hwe na emom de ewura be ka kire ye se eye baako a ye hu se ye baako eye mienu a ye hu se ye mienu enti se duru wona so hene bi koya ade bi ne yakobo ewura ma no se mon kofa ne mra no se ye kokyere de naba ti na ye se uburu upentem buru nsuo ntem no ne ye kokko nipa obetima me ye ne ye kokko ye sante hene cause ye ko hene bia ho a ebe ya danko dada do hye oti hye wo che ye mu hwe nukuredi enti na emom ye wura de na da woroma ne te ba bie de obeka bia ye gitum ti ne nyina ye ko sante no nya ntokwa ne ye de ko da bi police fo wom security nyina wo ho ye nko pra wo bi ye nko ye hwe ye wura ne ye ko na ade ye ni gise nim se sante hene bie ne pona to ho ama obi a wo se ye bowuram ne ko ne kotie ti se ye ba na se we ya himfie ni na so ma ye nkwa obaje sotro cause nyo ntini ye ba ye wura ho obaye ho ma himfie matwa obaje sotro na se o ka se nkenye ntokwase en se na se ye ko ye wura ho betima si ye kwan ahimfie wo dia
Ahemfie wanya wo dia enti die enti na akosi yakwan ye ne ye ba ye wura ho abeka ya asema kire ye wura siyesi ye bebu ye wura ye ne ane ye dia na emum ye ntimi nkobu ye wura ye ntimi nkasa ntie ye wura ye koduru ye wura nimu ye nyina ye kobu nkotodwe ne ya sere ne se asante sem na wose ye ma ne hia yen no ye die mabunu die pese hia yen nenso no kobu sapanyini bi asem a asene wo kasei etina wo kasei asem bi ba media no so a ye betima kan bo ohene bi din onte de be ye na nipa na wo gu ohene anim ase no ubehu no ohene saa ne te ho no mu resa ye tibom na ye de nte ba ne saa na ase bribe bi on se saa asem we me ko ho ntokwa kopim se mla ye wura edi ne birthday bi a Ken University wo ka se wo se wa ma sante hini sika bra beka ho anam se katachi ko amako ene ansa me pa furu afre na odi amayen obati ase sante hina je bribe but ase sei ene obi se odi sika kwa gutundram ene okohwe ene de akonwa ma no ye wura se wo fi se ma ji sika wo ho bra beka ti so hini bi agi sika wo ho se ye wura na se bagi ya bra beka na ka bo ho ahemfo betu wo ese obi bi afre ni gig enya bottle so a odi agora asem meba enti demonstration dey eba so medi mutintiman me kobi na yensua de wo hase ye to so yensua de wo hase fikese wo manhia se o ka so wura bi na pona mo bia na ibetime patu preko pese ene ye koho no ye machi akoho no bra bi a yansre kwan ana ontusu bi wo ho ma wo yansa da bi we yansre kwan o edom no koduru a ahyase no ombeto gate nim na ya nu asem ena ye wura beka se ye mra mmeka ne meka asem kro nkere no se o ma kwan o manhia adadwada ye bekwa akote no obreman edia oba bebo mpaye ese mo bete no bebi ye nim gwanti bia ye wura ko o ma kwan o manhia akwaside ye ebe na dadwada ye ko breman akotwen ye wura beba ne o gate etwen no de obi say me nananom de asem de na mani abira maboboko gyan ya kan asem asante sem na o se mani hia ye no katachi ehia ye na ho ahoga na ekosua no ise wa to adawroma na mu ye foku bi se bi adade so aba hene bi apagya hene bi abantuma hene bi amabuni ya baabi de nkura jam do mu bi se bi amfa mo mo afa ne ye ko mo kwakoje afiri o mo nti ye de ye nti bi ase ne ye kobusa enye ntokwa ana panyini so die manti yentimi mfa fidie so wante because otumfo nye social media person onye blogger nti ye de ye ko ye wura ho na to park kura tima ko ye wura ho na ye ne ntimi nko to park wie lumba ye to park amfa odobroni ma ana ede lumba ma se o makoda sante hina se ye mpam obi a ho na ye betuma pam ye ene se nka mo ne ye ni ye ana busu panyini po atima ba na ye ne ntimi ba enti ye nyina ye kyena nyame bo afiada ebe ye sengege mate munya mo bo mo eno kra na se afiada na ya wodem baako wo de me de collect answer ne bebere mate ade se ya wada na se afiada ye ko police fo nyina ka ho enhia police fo enu nyina na eko police fo nyina ka ho police fo nyina ka ho ne dom mo do so ye ne abere o asante se no se hia ye wura ka asem bi wo se menimu nyina na di sample asem ba ne se na afedie ne motena se di asem no masa fa akira koka ti woni wo ye konkonsa ni ayi be yuto wo ye toro ayi be yuto wo ye nibira ayi be yuto wo ye kwa metua so am yenhu eze na mabunu no se ye o so wo so se sa anamontoi de muaye papa bi ba edi muaye papa bere ye papa o ye twetwa ho nwan nyina o twetwa ho nwan nyina ye twetwa ho nwan nyina ndi sabla me kase kura no abosom na boye wura mane se wonana no mbi nam kwa so ba nto ba betie ye atiase so ma ye kwan fiada no so a edwoada ye besa akodwoada obedi asem so wodi kiaka anya edwoada breman ni ada edwoada we ye edwoada keke edwoada edi anim ye obetena se edi asem ekoso ye beko ese fieda ma ye kwan edwoada ye beko edwoada ye anya kwan ada edwoada manya brese ye behu no face to face na de wo ho be ya mabunu no ye sante sem na o se ye mani hia ye no ye ntia se hu hia ye mu penkyere mu mabunu so ne maaya nko na eko maaya ne mbrante ye no kokora nka ho akokora de mere wafo de o metima ba sa se ne ye betima ye ne nam saa o
nanti en kwan na wanti ye be ne nam sa ba bi asante koka bia ye china fa ho atiase o sa asante man ye ku ja se mfro ho ayen kana we ndebe ba so mate na wonya confirm ya me say ba so idi me gidi ye say do hwe ya also ni be we ya asante demonstration yes asante man demonstration into do ni be je ho so be ka ho bia na aka so mabu no omumra bia be ba obia mra security so tight Matias. Obi antimi nye obi ahwe. Amusha se fi na akobia na munya musha. Ye kwasha se o manhia. Okay. Mati. Ti ewie na se ye wura emayansa na afi mumume na fakurum. Matias. Che ye ntwen na ade che ye wura fi o. Ase wa che panyini. Woni wonsa straight kofie. Ko so horo nsa ahye agu. Matias. Okay. Abusia demonstration na Nana Black a confirm ya maye nti boaboa ho se opese oka ho dia usia asantesem nko an dia asantesem aboaboa ho na beka dom no ho na munsia asantesem asantesem obuku a asantesem obuku a ye kwa ebenya bia to manhia akenkan aha na ye wura drink no so asante aka dia so bibire ebenya bia nom bibire wo ho se de be obi ntwanhwe nti asante aboa ne ho Matias na we nyina demonstration nyina kopie mu nyina sansensem nyina efiri baby na be baby okay na nam yetena ase na yedi nkomo efa letter bi a yehu no abonten se eye opanyin Kofi Wusu ano ye kane ebusan panyin etwede ma dade so abahene se onhwe mu ma no misa ni nua pa koso hene se anya bia no sa confirmation letter na wo de ba abonten yehu na abonten se etu ayatu no ne sa hyase no o misa ni nua ni yie ma no sa ampanyampa ni nua ni ampa o ka hu bi ene yetu na de so ana se wonka ho yetna te ya ene edi hu nkombo nua no akire no ye science nsem bi se eye opanyi Kofi Wusu se se de ye san na basia de so bio because entam ewo ho ansa na ye ka ntam asem awie no ansa na be betu no a ya se atu no ya se adan pa ko so sa na ye no ho ana se dade so abahen betimi awura pa ko so aka ba ko so yin fie nsem ana se pa ko so konya nsem ana na busu nsem ana se sen ene sitie ene twetwe adwen a ama ne yaba ohu na odaroma hinfu mienu ba ko timi ka ba ko asem sa ama ne yeye yo me nua ba me dase ni akwanya ode amaye on sese wo komanhia ye wo kumasefo ankasa wo ho yo kumasefo no ye frɛ mo obrempon ode ne ho okay ene ye wo man hene sese asem akofa abai ye obrempon fo okay dade aso abahene ye obrempon pa ko so ye obrempon okay entino na emom no omunyina wo fokuo ba kum okay enentina maami akosu abrempon ma kan tam ye wura yi nipa so mo nkɔhwɛ nka na dade aso abahene e ka ho because e foku kro na emom no se ekoba se ahensem ebisia dade aso abahene wo ne mampanyimfo a omohwɛ na konwa pa ko so wo ne mampanyimfo a omohwɛ na konwa enti sesei no se pa ko so e mampanyimfo e ka se omotu abusua panyini a obia ni hu asem ka asante amamre mu no obia ni hu asem ka se obeka se yensa mfa ne nkosi so na asem bi wo ho ayensua de bi wo asante amamre asante amamre ye wo entam ka se obi ka ye wura entam kese a eye duabo se de wabodua ti na mle bi be ye interview wa se entam enhusin duabo na ne tena so ma uchire yemu se asante amamrem me ya busua panyini na ye ba ahema na wo waka ntam agu me so ana me maka ntam agu so sa ade chi na ba yemu ba ko agu a e wo se ko ye ntam ni mu ade se entam ni na aku wo ye den entam ni na aku because entam ni ye duabo ti wo bodua na dua aku a e wo se ko dane dua no atiase enti pa ko so abusuafo na omutu to park no e wo se omukokọ yemu ade because entam ni na atu no
se wuo ne ba ya kentam ne na aku no ti etu aba entam ne na atu no na omonkonko yemu ade na yenhwe bibi ti se sentam beda fia yentimi nsie wo de hye gisi ya wie ntam anatwen se me wo fie mabusua fie ni na ntam aba beto fie ha se no ntam nya to fie ha se pe obi wu a yentimi nsie nipa koro gisi ya wie ntam se wie ntam no ho adwuma sa na yesi cause abusua no emienu na ejadamu no ti hwan na ekosie untimi nsie funu abra ohini ni ho untimi nya amamre abra abusua panyini ni ho enti se ntam beto fie a bibia be si akire wa abusua bia de to because of ntam nti eye tam no ho adwuma ansa eye ntam no ho adwuma ansa yemmu se ye ho se abusua panyini ntam a waka gu pa akoso hene so se ye ntam a edi mu a eba ne se na ye nchi dedua na entam no enye dade so aba hene ntam eye yewura ntam obi antimi ntena yewura ntam so apart from yewura ntam dano kan yo ka se obi antimi nka se yewura ntam ye ntam hunu dabi dano ka kire ye na ntam no de womu ne se ye won ntam bi wo ye frɛ ne ntamfa ene ye won ntam mu a ntamu a ana kire ye mu ntamfa ne se ye kan ntam no na se ahemfie ni ana obi anchi dedua amfa ankwa a ntam ne ye ntamfa se nyandi mu enimu tiase kopum se ye bechi dedua yenhwe ma me akosu abrempom a entam na woka ye no ye chi dedua kwa ene ma ntam no timbeduru ahemfie se di mu ti yemmusa abusu apanyini ntam na woka ye ne se hwan na chi dedua e de ko ye ma 3 years ni ntam no ntimi nya adwuma etie so ka na ese ntam no so miensa so tiase 3 years ni 3 years ntam no yentimi nka ho asem chi dedua wo e de na asie a ye wura ntam mo de ato ho na omu wo gegi bi wa ahemfie enne meyi sa secret ni nyina na yensu ade ye wo fokuo bi wa ahemfie te se e bia me ye e bia bantama me ye yewura ba te se bantama hene e ye mema konwa me nua kwa mbafo e ye nkransa man hene e ye mema konwa e sante hene ba akonwa enti sa fokuo no e bia me wo ho na e bia entam hu bia ba se yewura ntam ne ye ntamfa enya adwuma ti de beka ne se e bia na kwa mbafo ene kan ntam no e de agu bantama hene so a ne ya hweda aka kire nua kwa mbafo se untam na wo kan ye no enimu o because atam no ba bia wo kan ye nya dedua bia mfa ma himfie nti ntam ne nya nimu na emom no ye beda da ye nua kwa mbafo abefre me ama ye nyina be hia fokuo nim se de be ye ba be siesie asem bi no na ho no wontam no watimi aka ama ahemfo ni nyina ate ese ho de wonya dance ho no wonya dance ti sa gegi ni bi ena abusu apanyini pese wo bo no ana o ya twenya dwen si bibi so na ye se de ekoso eye dade so aba hene hia pa koso hene ohia abusu ni bi ye ntana se ne yan kan asem no nhyiamudie no timi da asem ni ye ho no mo de beka ntam na gu dade aye fense pa koso hene so pa koso hene oyale o yete so oyare ya yete so oyale ache yemmusa se emra entam ne kan ye koduru yewura nim a e kire se lumba nye wo hene enti no dade so aba hene mo nhwe no mo nka ntam no anyam bia dade so aba hene frɛ pa koso hene e no mo tena se kan asem na eba ne sen ne nna mo hia pa koso hene mo hia ne fode an mo hia pa koso hene se wonya dan o hene yale ya kan ntam agu no so abusuapanyi watima gina se ayayie aye watoto ntoto ye nyina wie enti nna wo hia pa koso hene no wo hia ne fode an why na wie se ne ntam ne ndimu enti o pe kwan afa so akwa kan ntam na ma dance abam afa abedimu na mesre pa koso hene o yale tise na nanji ntum so oyale o yale o meka nkire ne abusua ne se ne ho atɔ no ɛna wo fitia kwa kotena sa asɛm wem on twɛn ma ne ho ntɔ no se wo se ya kan ntam agu no so ada asante hene be frɛ no se ye de afra ba kɔma ne se ya kan ntam agu no so nti ɔmmra no na wɔkɔ sasante hene kwa ne wetima frɛ no sante hene betima frɛ ne ntam sante hene ntam ne aka wo ɛnyɛ dade so ba hene ntam ne aka wo ɛna asante ma mmerem kura no se obɛka ntam obɛdi kan ka okurom ntam ansa na waka ewurade
da no kire yesi ni sika no wo enti nya say wo sori kan ntam na wo se wa kan ntam da bi di pa ko so hene o ma nani na ho e wo ne ma bi hu sante hene frɛ no a say ya tubofo abefa say ya kan ntam agu so dedua bam ni afrɛw ukọ na betimi de aboso na de aboso untimi mfa moso a na wasere enu nti na busua panyini no ni nua na ofa ase ne ntam no wantimi amfa amoso no because so wa kan ntam dada ho de a o twen so bi mfa moso o de so de a ade na obi de mfa moso ade na unu nua ne de no mfa no wo fa ase na mfa moso ama ya nhwe se asem ne ye pese ye ka no ye nka asem no obaye ho se ye wo fa ase untini ne ntwantwena nso entina wo fa ase na wo fa ase pa ko so hene ye ode ai ne hene e ye wo hene ade no ndo otuma kan tuma gu no so na wo fa ase ka bi gu so da wo so wo fa ase untimi fa moso ti se untimi fa moso dia entam ne na atu jom ko ebusia ne ko ye mu ade se entam na tu no na zo sa ade ntina besin na ye tu no na busia ne ko ye mu ade e bia no mu nim okay busia bi o mu nim ndi so mo so mo hia na dia abusia ne enne kyene ya wo omo nkonko ye mu ade se ntam na tu no so wuye anko ba ko ye mu ade ti ntam na tu no dia onko ye mu ade ena obi ani tumi so betimi sa de abusia panyina sisu biem apart from man panyifo na ediri si ye no omo nko na betimi de na si man panyifo ne nko a ohini bia ntimi fa abusia panyini si so enye ohini na si abusia panyini enye ohini bia na si abusia panyini eye man panyifo enti mo amon kwaye se yansa mfa ni so apart from time abuja panyo kuta strategy bebrew obeka se sante hene nko na betumatu no wo fi akonwa na sante hene betumatu wo belement sante hene mayana ni nyina ka wo bi de kwa demonstration o nya sante hene na si abuja panyini sante hene wo video bebre a waka che se abuja panyini kwa woni hu kwa se oton asase abuja panyini ntimi si hene emman panyifo na si hene tu hene wo se atumi no ntade na man panyifo ne se asema ba fie ka wo ntie tu no wo se pakoso hene emmebusa se ono na ne sa shaase ne tu wan emman panyifo na tu pakoso ne na de usi so gegi ba ko bi so wo ho manya ne ntie se abusia panyina konwa no de omo de ama ne sisi ai no eye pakoso ehene enua eye na busua ena ohima no so omo si ne ye nua nti ni nyina akwa kwedi wo mo ho nti ye wo pe kwan afa so atu pakoso hene ke ensem wo ho omo pe kwan atu pakoso hene ye mistake o mbetu ma wonya mistake ene ye de mra bi akwakyekere no emman panyimfo no fi so omo mpe pakoso hene a omo ntu no na mabusa panyini ni ho kwan se otu pakoso hene enyo na de si ye na watu no ti so obusa pakoso ya hene ya wo hene de a enka mla lumba yie beto ho no ka obetwen ma ne ho dodo na ne ho ato no na madwene ho na maye wa hya ho ade wo pa ye wa yie pakoso hene ni ho ni etu ni yakobisa se pakoso hene ni ho bi die no nim ayie kura ye wonim ho hwe ni etu wa wonim ho de nipa wo yale e de no bi fa adwene se de abuja panyini wo pialo no de course bia no hene yale woni ho ni pialo na de letter bia ba bonten enti ompa pialo ni nko ma abuja pakoso hene nko osisi ai okọ ombe kantem na gunu so ma dance ya bam na ntam no kura panyin ko kan no kura wase pakoso hene nyani moja in moja no timedi o ma ade eso ka ho bi ene okosi so kenne no hu tanya o moja enti ye besere pakoso hene me yale o yare na ye me de so yale eyo de ai oh adan eye me de so yare ko nsem na ekoso na bia wonyale a ka de besinye kan ho bewwo mu pa kan ho bewwo mpa be de nsem bebre no a be ke be wia hiro be ka so wagi sika no wasie lumba enti ne ho nto no unu akọ hospital ho nto wa doctor nyi se ne wa be fi a won san koda ho ko pim se ai won koda ho ne ho dodo no yale mi de obetie mi oyale because ne nsem dada nyina ya oyale yete so oyare ya me kura meti ya kura se ne yale ne mo ye de ne kwa buru kira ko ne yale ntezo ni gana enti frema mo frene se wo mre fi ada no o be dai obi oyale ya mo so wo mra no o be dai ti se ne ho ato no na se obetimi akwade a okọ ne de ne ntam gunu so a wo na sem because abusia panyina wa basisi onko kan ntam gunu so
enti we na o matu no ni suban bone na me ya tu no ya tu na wie ya si foforo wie e man panyimfo so na ye ntiade na onfa letter nko man panyimfo se man panyimfo mu na mutu no ade na ba social media ya tu enti ma ye kantan cross bia se entam wo ho nti yes ye de ni si so enye no kore entam na atu no mko ye mu ade why abusuare nko manhia se entam ne da manhia omko a omfo kuo no mo do da no omfo omontam ne nko se mate se abusuare panyina kantam entam no so ya tu no enti mo ba ye mu ade na yan hwe se ye be pam wo mo a mo pam wo na mo da ko bo santene anya sa mo bogegi ato abusuare panyina so ayuso ama abusuare panyina sa be take over because of bibi nko ye o baabi di no mo ye sa ade no na ye kasa no kan de bi ye mi hu kakra se entam beto fi a enya beto ho a ye nya yie dabi se be kan tam no ho asemawie nso bi a de hye na de si yie ya yesu se na ye ko on se na ye ko kan ye de ntam asema asore bi se santam ni e wo honom 3 years ni e na ya hye ama ye se de dulumba enya susanso wa busua no enu ntina me kire o se ntam no ye ade a ntam no ye adwuma ye correct ntam a enka ye nka ntam no a obi wu kura ye mmoso ewa busua nim so ta ase enya no na ase se ode nsa kwose santehene na obi abusua ntam dam isa de nsa kọ ahemfie ohene kura ye ka ntam gu so e butu akonwa ntimi hihye ho so ohene ntam no enya ba ho ade a ntam nya beto so a ntimi hihye ho so yo ohene bakọ aye normal mfa kini ensi so ebre utumi ase ya butu akonwa ne kura kopme se be ka ba wie because ko mo obeti so na ye konya video say ya kan tama gu so na wo ye mento asem a eno kura woni santehene nya because entam ne nya wo dia santehene ntam ne aka ena santehene ntam so ye ntam a ye nibiresem ye kan ntam a ya obi a ye nananom fefam abenedie bi omudidi ye eno nti ne ye kan ebom se ye frɛ ne ntam to wote sa asem na kai na de bi kai ne ya obi eno nti na ohima ya omutu na santehene ko fa ni tuwe ya me rafi kurei oh me ma me ya wo ginya ase ehye santehene ma ne ko fa ase mitu a me di kum yiri ni cause of entamba wana ni biraba asante ahemfu ni bia ye kantan cross bia entam da hopa na ye nenam akire ye kokwasa na no de tena se kan apatrapa de ntama 24 ai on se enipa bi omubo gegi me se sa ahemfu na omtena ase a sa ntam no man kase ewuraba na aberwa ne koyi sa ahemfu se na ahemfu wo ho dia e ba ne sen na ntam na ntam kodu santehene na ntam anya wo ntam na maji ato fie me se wo beti demonstration na ye no wo beti yase ni nyina ka ho obi atema ka santehene ntam 22 years ntam na nu santehene nim abramo ahemfu wo nyina na mo ho me se asante won jeso mo de sika ato ye minim na ye de ye adwen se ye kokora de beto ama asante se de bebere do mo tiri to ho age akirema no yes ye ready se ye de ti beto ho age akirema because asante ye de enti de nim bia ne ye beka adan bia tima kantam 22 years 24 years what be 20 apatapa 20 o ma me ka me se de be 24 25 ma me si su just 25 years yes adan man chi de bia ma asem na nkoduru because of gig 10% 20% 30% inti na kadie ntena santene beka se asem me ne munyina ne tena se kan ye mu wia na mo sa nam etwetwe na ntwe se de be ya de mbeka bia santene nte wase because of boni amudi nti na mu musa mo ho se ye wura na wono di manim no wahye dark da ba ne se na mo maka mo hye dark na hu ne se de bibia komo ye duru hu ne se eye kane asante esaninti no kane asante edo ana ya hemfo woma asante ni asante sem enesa doni ni hobi da dona no adwo ama ne mafu pese minkumi nya na adore yan ti ana na ko ba ne sa ma me nka se mbinkyerɛ tete na asante nim sika na asante hia nipa na ye do nipa enti na asante ye obi ofie bi wo hɔ a na sika wom na nipa nim na atam sika ne da kɔ se nipa na nipa begu fie wo ne da so odi asante nya beko fie bi wo hɔ a obi dwon so kra na abotra obenyem enso sika nim enso sa fie tete na sika wom na ye hia nipa esene sika ba na ye hia sika esene nipa
bebre tete akonwa anyo mo dia so because of sika na wo mo nsam nti na ukasi demonstration na be na demonstration ketwa ho demonstration aduabo nyina wo duabo nyina wo ah na kasa mo kono boko ise odi duabo san ka da bi se duabo ne de aduabo de se nyantokwa wote akonwa anya odi aso a yebebo odua so de ne fa de wo betima di akonwa ne bra ai so bi be president na hwe yewura baomia hwe ka wa boyi enti fi so betena so a ba bi ogigi sika ode bo wakai enti won kotua ansa na wa Ghana ye obetwetwe ni nyina wi na mmom se Ghana anka sika eni etwa se ebia nipa 5 and say pre-president. Yemfa number timuni pa 5 obi anyemfa nya campaign e Ghana sika. Obetena so obetuma fa Ghana bibi. Ba yemu sa ba o me say campaign na we onya sika no we. Ghana ye DCDs and so dollar no mo dey campaign. Go for ahodo ne boa no. So ti ase enti do boa ne bi be percentage. Obi kura ho a wa target port. Say o ma sika wi a port ho ye ne dia. Obi attack electricity. Obi kura fa ye water west, obi so fa ye timber, obi fa ye bauxite, obi fa ye gold, obi fa ye cocoa. Ye ni hwe wa Ghana ha. Ye nyina sisi awowa. Na sankrofo ekura ye nche wo mo. Ba ye nhwe se abutrika. Ya chi abutrika se ne su nipa bonefo bi nsi wiase da. Say ken na maybe say we twa to ansa na asole. Why? Na me say abutrika. Onye no modua. Abutrika modua ka se mo etu atwa da. O magina bonten pekosua ene nsa se ampa oye no wagine wuti se oye nipa ode boyefo na mom sika no amfiri so na beto ne dem e fa bank process ne ba ye abaya gine tax court efense bank for so adom tax wa wote ho tax bia na waka wono atum no na nanom ku wono bia bia hwe nipa be wo Ghana se president kura nwu a o se ne de ne mu awrem kakra fi se ye te se ya cha abucheka ne ye se FBI de ya abrofo ya na omni nenya efi US no mo ne abucheka anya na asem ya court afa kire san beto abonten se o ye jano fi se FBI for so omni ni case bi omwe mu no obanku se o anzai obi a onje obi asika nti ye jano na master babonten no abucheka beduru fie no se da bi tema ye che me no kwan a dumako we dumako dumako bi e de me fa so ye treat me se dem ye criminal na se me maudi awu de yo muti me fa so no anya me denti me si o mo the word me si wo mo ne ba ye no na o twandru ye se asan che no ade a chinchin ayere ne beko na hofo bi se abofo ne se ye ni case mo se ye asan che no inti ye ntiase se se sen maame abutrika me jema fidie so se ehfa no mo de ko wodi ko US han wadi ka US why na abutrika de ka US a de ko ene mo ne tuonku nai mo ko bua ne kunfo Ghana yet yes ya hwe be ka tia mpanyufo bi de all my bribe ene de all je bribe ye chi wo nyina yet Ghana ha na anas e hye de tuatua sika ma judges bi etuatua sika ma house ne kotoko ye nhwe ye chichi nkrofo yi wo madi anas ye ne dan nyanya ne hwe abutrika to wadi te busika busafo nti mabodua se ne maame ne busuanom ne maame mba ya ne mba ya chapo mpa ne bakwan peace walk maame ne mabodua maame no begina mpa gan enyina ho modua se ne ba no so ayemfom so obi amfom Ghana ha emre ni so ono so obi amfom no man kana sem dia eduane so nku obi a ne hwe do betena se edi na boy no aye ani bre te se ne hall kaka yesu ni mpu na emoya nanu ye omo se omo ye ayi obi light the same for sika kura hu sika manfo adi wan ya che no ye nchi obi abisi se be ye te na safi jam fi se cocoa board wa boka dia sem na Ghana fo aka ye se kura o se sosi aban ne so because when me see e be chinti o se kanta aban no ma me nipa be wu Ghana ha no wo de entra ho ana abude ne e betwam ye koma ye die ne demonstration e be ko so enkam ni nyina ka Ghana ho ni nyina ka Ghana ho hu hia asante nyina Ghana no kwere pa no kwere nana o se nanse ne ne opanyi bi di nkomo ne jamfi na o ka se tete pa no hu eye asante se ye omoko ye kokko a memma nyinara ekobi wo ye be ma na wankobi a ye koba ye je oyere e de ma omo ko ya o ma ba no ye ko no anye den wankobi nti se wo nya be ma nti e ba je oyere nti e ba se so be se ba je oyere nti wo ye den wo be kobi nti kane no na akukuduro me se ye wo nkrofo a wo se sante hene je o makonwa me na me ka kire o se me sante ne betie mi a o je o makonwa so ma onje ji o makonwa kura no mo fa mama antena so ya mani ni edin chen ye te Ghana ha ana do ma hene hyase be se 2010
se ode ebono ene asante kontokwa ohene be na asore nti biasa ohene ba ko ono kura do ba na obedi do ma hene atem bia no atena ne ba bi na no na ofenso manhene yes asore se woka ahemfo na kanom to yede di omunima ne se otumfo aba no makohia na airport na na ko ofenso manhene de yetena se kan wo ka se ache kura se ache konfo papa bia mompa ya se asem nto na se na bosoma twitwaje no egu nse ya se emaye chi mpai ansa na mapama maye nti mo de anwo asante mo twen ma obi abebum ansa na masore ana ei na mimiti hai na obi atima firi ni fie abebo awura me fie ache me kana ma abadeko ensida masa unni akukoduru a asante akonwa wonka ho unni akukoduru ne den a asante akom wonka ho ya wakonfo bebre e wa asante bem ena me kom tano ena me kom wei ena me kom wei yen hwe kun a e hya ase e ba adoma hene kaseti asikadwa kofi akonfo do se na sore ye ya sere ne ya jabo mi so mo kwa na ko so ti ase ya so ka se ni odin te ni odin so na ni odin woni nya den abekom woni nya den wo so bekom wo na wo konfo no nya na kom okroniti na mesoma konkroti na mesoma konkroti adanti na sasante hini hia konfo a wase na sante regya konfo nyina me hia mo ade antira o presa mo makom na mu hwese mo hu bibi wo ho a ya ba asem dia mo nkasa e ba asem dia mo nkasa e na me nkoka e na me nkoka chese na yagimi na mo de mo ntrase na me nkontokwa we nyina na mo tese otumfo asima konfo hini a wo de konfo me megimi na sata ti we soso nkwa de ye bon pa yeso hu bi so ti ase na kon beda 430 mi do nyankopon all the time beto mo so wo beda mesa kira o da no yire beda kura na ye kokon wan kobi na anya o yire mu obi ye kokon wan kobi ti be je o yire mu obi anaju tu okura na anya na o se ehia o yire wo ye be ma wo de kasa mfa ne mayen so otimi ko a enke ye kono ko wan kobi muto na makaka manu atum na obi asore a na o ka de na di panyimfo na hwe mi be kuro mo ye plawud wo so mi do fi kuro bi o mo ye plawud pa wa santimam ha ye sa wa hene no na cheda e ko ni kuro mu a wa nya wa nkobo na mane a dobonso hene ono na otimi fra me phone so wase nana wa ya de wani eden no koso kuma asante nemum do obesre me asema me ndi panyini bi atem ohene wono nko na timi fra me tumi fo se de me kan ye perfect nemum wo sre me sema me nyane mfiri makwa se medidi obi atem nam se nana mate to nte se medidi ohene bi atem da nemum de mo se me ka me nyansa no meka so enka ye kunu mpo no nka mo ntetre yen se mamu nka sentia we mamu nka sentia because abufuo bi wo ho a de ntokwa enso mo nka ho ye hu ahemfi a wo ya ade o kuma asante na wo na wo se me kuma asante na wo de wo kuma aponche wo de waka wono atum se me nkokuma asante wo de won satuatu wo kra na ye hene na wo nya dodode adi ekuma me ku nyina ho na ba masase obi ama masase o obi akra nto credit ma me wo kwan yi so kra na atutu yi so atiase ye de bombu ku yen ya ka ho asema aka MPP Sato man MPP wo so regional minister betena kromu aka se okwetena video se den ofro mu aye 40 pe ne so ne na wi a na ebo no why emre ye ninka so so ti ase enti me de mesra asante youth ni se no kura ne de ye nkoso nka na mmatem didie na enye me ne di panyini bia tem na ka me free board yi se ye se board ya ye fra wa asante mem se ma board ya bebre wo social media omo fra me ye mfre ne be yu ho na ka me kire de ntia me board ya no ese so obi ntimi mfra me magia atumi se ye modua wa asante mem mabo ye kwa hemfi ye betwi manim sa de ntia ye modua mabo na matwa dwan ye wi ani aka che se nsuo be na afre ye me amebosom so na me fre wo baba bedare se betwa dwan ba ko wo de kia ne beba be Nyankopon nana wo de kia ne beba se mpanifo sa na dwebo na te bebo kasa se makwa hemfi ya twema so awi ahemfi o me bosom no beda na wadane no ho ntimi baba bedane no wa ha se bi dibi mo nko ade a be Nyankopon betwa nya 50 kia na mfa ye dem de be ye dipa no nana hwe e dina mpanifo se konfo wa jimi a obosom ajimi
Ti mi nim de me ye bia mani da ho mi nim de me ye so ti ase enti mi dua me bo ne se wo ye made na masama wa me bosom sai mfi o mo je Simons ade no bi be Simons mo wa na waje na me makọ sama obi am bosom de aso won ti ase kam no bewu ohene kro kam no bewu de won nim bra na betu ne mra sisi no enti wo ya beburu na ye di asem okoto akotie bi ye di asem ahemfi akọ na kotie bi na so hu amamere na hunu ne afa mra je kire wo yes why so unya asem no betu maka wasem a unhia lawyer wo okay so wa betu maka wasem a unhia lawyer ne mom lawyers ne kokosua mra no ye kenkan mo mutie bie no hunu se we say na me betu maka wasem a de lawyer ye dey so ebia me ni time ma me de be court ti ne ma fa lawyer no obi akogina mama me na wo no waka asem because of bia me ni time ntra na me wata ma me fa lawyer da na lawyer no kra na dwene mu bobe o che me ana so enti asante de ye nka se kwotwe sekan kokun obi ye nka se koto buobo obi na emom ne ntokwa na aba ne ye social media o kan ukuro mu mpanyin nsem yes bebere ni mama mere me se bitumi hu ohene bi na okwakwachia obrempon o tidwem na okwachia ohema ansa na okwachia ohene abroso di ka chia ohene ansa na wachia obi o hobia bebere ni mama mere nti sa asem na ekoso a na anso adidi no de nsa ade ohene na akonya na oteso no kwanya ne dia nti nsamanfo no beda aba no kya be kire na mama mere ye mu se ehun se santehene 100 years kwase onyanyan enso kwa be no fa susua na mama mere e kwa be no fa so ade ntina ye wura sori a adadwo da bia okobreman ekogu nsa okwa ginim de firi ne nanam ho wo hene da be na wo de wo se daboni bi aduru wakọ wo bam mu kura da obi kura ton ne bam obi aton ne bam obi so aton na so ne yeso kura da magalamsefo na so nye so no asone yeso a ye ya mamere ho no galamse wa ton magalamsefo mo madi ho nyina galamse na wi a wo do ho betoto santene mate nana ensam ha sem de ha ye tana se na edin na de santene ma yetumi krata se demonstration a ye koyei no wa je atum se ohene bia obedi nsem hunu bia mo china mo no ye na kombete minji ni se betu za na minji ni se ye bana o shada ke ne dika aje o da ke dansa e bia na hu bia na bia na se o da ke ne wani so empanyi fo ne be sere wo mo si bia youth no ye ni abre si ye pese ye gi asante ye sua ade no omo mwa ye no mo nkire ye o ai sa beduru ba bi ye baba ka se tia wo mo ya na empanyi fo se akoko nto ba biom akobu wo to o akobu wo ha woto on se so hwe social media no so a this time Asante region hemfo no boys ne do manimu eye form because of nukrobia MPO baby ya wo station bi wo ha osara na ohini we sisi ahemfo muto mutim beka se bia do kana kura boa ye ti ha na abusuapanyin beka se apart from Santehin nko na betumatu na komo abusuapanyin se apart from Santehin ne betumatu no na mpanyinfo muto na mo hwe no na wo kwa ne ba wo ho no ma wo cheche se mi sisa na muto na mo hwe no no ye da keka bensem no betra social media na makwakwa da otumfo ase lumba yi obrempon be da chiri esi ni so akwada otumfo ase are enkura oga Asante region hana amamra fu ba da this time no mo ye ne sa no na mo patienti ye patienti de bi etna se na ye sua na afa ye hu na aboa ye me se na otum ko hu social media ohima pa ye bodwa wo se ke so na se komu no na otikam open top no wabie na ye seye we ya mamre ohima otu open top mu ana ohima tena kam enye time ya bodwa no ohima kwatena kam na se ko ho ye dey e ba mu tena se kom e na me matena pa kam patuni asoa no nanka na otu hu oba na ode ne nan akwesi kurukuru waso ya ma ya sante se mu hu hia ye a amamre ne amane nya de se ye wire befi e be koso aka ka ye ho e na mu hu se Santehin di asem Santehin ma timda so be ko ohene bi fie no ohema se adentina wo be di asem no kura wa mfre me manakonya na wo hwe wanum se ya se de wo hwe kunkum bagia na ni sem ne di asem no e de enko o dan mamle bebre odi asem no aba be wesa a kire wo no ama ne nimdie se da bi kwa akase na ra katra za ko hwem se ya ye kan na no dam ko fa black ne tena say ensem ha do say bebre se konfo na so why na wo ha say no so mi kakra gu so so ma lodo agu ho ti e bana ma nyi bia mpia me nya bi mfa nkoka ho ensem ha ankasa so me se nanse na me tete se ahemfie ko mbo gig
o se bete de be mo machi gege ye dey asem ba pepepe yo first Santehene ba na friend King Solomon no di asem correct and then a brenti or the committee for no one class entrance ni nasem twitwa ntro obi asem o manhia yan ka da yan fresh ye monkuro ye hu ya ase de akonwena ma obi na wei se nya nipa ne fere Santehene a on ka se yesisi no ani ma to kan na bi no ye wo to de demonstration we achi no wo bete nsem mate ye be hwese na demonstration ko akosie wo de yewura maye kwan yewura maye kwan keto abi mate yewura maye kwan keto abi mate bo de be yankrofo bi Asante Region ha ye me di watemu ba be kanya nsa akire wo wa wo tena na hwe video na wo say why a mistake akamasem adan abusia yatna se di nkomo se na ya meka no de se na fata na edika yesna se ya mamre ne ya ma ne hu ne ma hu ahia yen nti na bribia no yesi nkonya na edi nkomo makai asem baako na wakan ba MPP tam ne wo DCE bi wo Kwabre South ha ya conference adupoku o se na obo odwa se omo pese omo bedwa bo enti kromafo nyina ye mra ene yekoy wo kan nsem na otutie na mehwe no asem obeka ne se Santehene ede hima hima okrom ha ena Santehene abre no brown envelope na mse wadwene nya adwuma won Santehene esi wo hima wo na odikre as a DC wo na wo sit Santehene ma brown envelope ne ka brown envelope ati ase se ukwa himfie ne ma brown envelope na se ma usika ma bribe enti wo na Santehene ma usika wana me tabiri no ene sumankwa hen wo se me ye komfort timi fanko otumfo anim straight ene ye ko frɛ wo hima no ene ye frɛ ne se wo mra besi nne odwane wantimansi wo enti mo kwate se obi ka otumfo ho asema mo record na mo fanko mpanyifo ni bi na mo mfrɛ sa nipa no ne emusa no ese nya wo mpo na wo ho a wo sɔre ya wa chatro se Santehene si wo hima abrakrom akra ne anim se hima bi kura wa ha na so mo himfu ya na mo bubo gate come na letter se onu mom na Santehene de na si to no mom e dikre na DC wu na dikre hima na mka twese kam firi kuro we mu a ka bia kasable kam wo jail so I was say ye ne nam no se motese obi ka otumfo ho asem mamo ngi ni mo record nipa na wo ka no mo ontimi kura fa breme me am de belo di akọ na ye mfre sa nipa ne se na dance ye we o me yina no o me yina no mo o se kam koma Santehene no mo a na mo sa de Santehene nam na mo de panimu why me se mira bi me wo ayi e friend say Crowway manso data no na me ye adwuma wo ho me wo ho na wahene bi aba ho se obesi data no hene na me ko wahene ni chenam tikatache na wakonye ne duru ha eni ma be na mo ye na sai me se sa hene ne ya tu no asem no ai manhia no ye wura busa ne se na wahene duru ho na wakosi hene abramanso kwanta man hene wo ho ene ya tu no sikadie nti o fa kire ko bogege bibisa se nana wakonye duru ha fumso be na be ne sa no wo ye fumso me ni pachi manso kwanta hene wo ho se wonyansi hene na bibia si ti na wonsi ye odna ni to fuma hwade jade wo ye no ko bodwa na manfo video re koma ne koduru manhia ya tu hene ni sisi amana o kase ye wura busa ne se mo ko yen duru ho na ko si hene asema busa no no na busa no so enti ye nema bi wo anya se bia ye nim de ye ka hwe ofenso hima eko tama otumfo frɛ no a me yale a wa amba na be ye video ka kyese me anka se magye akonwa no etetena nko so aikon enti metu no ni 2 weeks pepe na Santehene tu no bebre se ade me Santehene ne fa adwene na me se da bi Asante amamrem uye se ya se ne besi so oni Asante amamre na wo committee uye den ebesi enti yese bia me ne Santehene edi asem da bi minimum amamre no se ade a wo ye ebesi so pepe boys ni wie mko bodua ma keke sapon na me ka chete obi mmodua ma obi keke dua oboyi enchi obi a se me wafo me na o se mbodua na wo ko bodua ma me ade Dabi so enti ye woni ma bebere bi wo ho a o se ye hwe ne ye ka hwe sampansem ye te ho na obi a ye ngasete no ne aso na pakem ha sampansem so mabusa ye wura do ma hene question se wada woro ma na we de wada o mo
ukọ ayiye ni bi wona wo ye man hene no wonam fom enka ukọ ye wona yese ke so wa pakan mu ba wonam fom tikyere ma yi asante ne ko ye wonam fom so pe so osua mamre na pe so ne sante ne ye pa sua na namon abo bi pe so odore saade a osua prako ba ko sua ponche so odore saade a emfa ye ni asambodua okware obetima ne na ayi o ye de hye wo kurum ho ba pakan ye so anu no mu no e kire sei onye wa hene aye so wa pakan akonkon kura ye mfa wonsi tie ba ne sento odi hene no wai ye gasete no wai ye busa question na me nkwa me busa question na me nya ansa o ansa ne be na mkwan so e ba e ba sa na me bregu awo se ka obi abusa question me nkwa me ko busa bia ma me ansa se me question no mu ntimi ansa o sa ansa ne bi na ebi ni ho o question so ne ye dwane afa ho so Matias kwa so wahene pa wahene mua na wakọ na akola bia wo ye ngasete no eti apakam e de ne nse bobọ ne boa ukura beka chese muti no ye ne sa nya mamle kwan so no ayi na oba ye fafam na ye wayi nya me boa na de wo pere no wonsa ka wi a ya soa wo ne ensi wo hene na so kofa chehe ha na bebu okay comfort black ye na wase nana ye na wase pa o wada ja unyama ye na wase pa ne wa chere ye ma ya santisem eho ehia ebusia wo so hwe me a wo so ma wa santisem eho ehia amamre ne amane ye nua ba ko wo media no so ye frɛ ne mrante ehene okay mani gyedia na wo ye no ho ba ya na atemdidie ne too much okay on se udidi atem a obi ntie o ye ma wo kan nyansa sam na tia udi wo atemdidie dan nkyɛn a tie wo sebe de bia me ka me se ye wura do ma hene ne papa no na ka me pɛ ne wo fa no na ka me pɛ me hene no na ka me pɛ okay na me se ye bu ye wura nti ye de buo ni bi suma ne pepepe ne mo ya ade na nya ye be kire se ye wura we die ka ye ni se ya enka ye me yara me ka se bebre ye question meto question na ye dai amma enya atem didie te me sire ye nua mrante ye hene ada woroma oye santini ba ehu sa sante da na koma so ba ye be sire atem didie no onte so ko nja impo no nka ni nyansa sem on se ukanya nsa kire obi a otisen se obedi natem pa na we say dey adent na yetie wo e chen we do obi me di atem me ba be kanya nsa kire wo hwe me se emle bia du mi busa me question bi sa offension sensem ya panyimfo no be ye demonstration no busa me say papa ye demonstration nka dwene woni tirimu se wonye obi a wadwene mu do na ani mama mera o hwe obedi natem enso me ka chen se be nye obi a dwene woni tirimu bia na dwene ko akiri yes hu se no besi akora so obi wo dwene woni tirim enwi na ba o tirim ye frɛ na dwene enti o se wo ya ade a wo dwene ho ba obi wo dwene so wo nwene so enti se wo nwene a obetima ka se o nya obi a dwene woni tirim bia na onim nyansa ba o ka se wo di natem pa na mo betima ka se nya wo hene bia dwene woni tirim bia na dwene ko akiri kore obi wo na dwene no ha ya o ben ye oh obi wo kra wo ka se na kire no o ma wontie dia wo ka kra no abu awofo ti afi na asem no ba nya botre tie ya enka se na tie o yes tie besere enya asante nko na de yakoma so o man Ghana da yakoma so okay ye ntoto ye niema hwe tuare mo ye mba we no tuare me kura me che no ne wo ye akura ne ye better trade o akura ne ye better trade e woni kurom ye say o tu gold na so office cars no hia di gold na ma me car ba butrika edie yi boy yi say woni de e bia me kase wo ba ana wo broni no so wo sika ana wo de sika beje wo ba o me pemia ka sika enti to de sika beje wo ba na se ne wo ba no so hwehwe na hunhu na e better trade andi enti no Ghana kura di ne ma bia se wo nti ase o nti ase okay so that se unza agrada dia o yi e better trade o agrada dey say better enti agrada o man ti man chi no okay tama na agrada ye konfo no one betima chi agrada Sika gari obana no wache no ukura se ukoro kobu agrada wo de 100 million kwaje 500 million de aduma na ye ma agrada ukobu no e no no so abu okay so that say e better trade na wo na wo de akamu a fina okasa afena say agrada na wa wo ba wi ase apart from lotto one double sika aban kura betima double sika akatua mpo wo su na agrada ato se sika gari wo de wo ba wi ase sika gari sika be ne dia ma na tu sika be na tu na be ga kwesi so na pampam se tre nkwan na wono so di ho adanse e on se na anu ya agrada akoba sa de ho koba tabata no for Thanksgiving service ni bi na wi abeka se kumase bon no mo chi ni kumase na obehu
Name is all my view. I was here for you for see as me subscribe to the channel no. Like share mo we bia nya bi and share comment section also eh wo dia eh na wacha wadwen ama no ayefe. Ye na mase say mo hwe yen ene so ye fa mo si ha. That's any be send the share bi macau. Ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabum onim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de sey ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na